Onyamia yebiu, Onyamia yebiu, Onyamia yebi, yebi na ye abrenyi na. Mimi techman hini din na da kasa no so. Titana twibnem pon ne kasa ena obia. Enso enne na twi no de kasa na ba ni din da so no. Me ka bono abe ne ka ho se wo kan ABCD A B D be no wo ho no na obi sere me. Afena a yesom de so ese kan yesom de so afena eno so techman hini din. Obi akọ asa ase kan no e de ni din e de din fufu obi ato se pompon suo ni nyina ye azan ye ntro Ebeneza ne kwata ne ba ata ne gina wono ne atandrodo sabi ebru o kata kata pre kata joguban ye nzo fawo sa chanchana ma wa ato na mu asokwa nso hwere se kamba bono e chere ya pem e na ya kan na akora fa sa ye no bono chempem dodu akwa bono nsa na nanom edi kan kokoden di ontisi fam hwe boja ku ho amai ne bono abaye bono no enne mpeninsa sempenin to sa ya na ko maburu diem zandu ankasa hu na hu fedua anase wuro bi obisa se wo ye hwan ya yafro na ameyawo enne hu se bono aye fe bono nkam mu kosoro bono e pagya no ono nso de mutidiban pa ne senti ya na metwetwe nkomo ewo enne bebi akoduru se nananom pese bono kasa ekokrata mu na ye mane ya nananom ne ye mofra okogye ntete osuapon ne sukusu ahodo mu no obetumi de asi mbondezo ankasa mpa bono ni na ebe nana afisha pa afinkometu yi na asumdiem afise se na bono tias na da bia bono sere bono dinkunim bono nafam na bono din adura chire ma opiafo enji na ye na me ya na efiri nkomahwetwe na sana na wada roma megide ye pa se bono champion no ampa champion enei wo hye bono champion a etesai before say me start me kasai me wonwum bi edama komaso a me ba ma ye ready sem to okay mama Esther ne boy na wo say nyame aye bi wo say asem bi aba manu asem na shembe so ache o eya de asi mabra bobu me kawe ya hye nyame di animo nyam iti momo wa me ye onyame aye bi o onyame aye bi o Onyamia yebi yebeyi na ye abrenyi na minia na nanka enye nanka ye kaza buna sema nanka enye okay na cheza bono ho nwumni se nyamia yebi no okay nyamia yebi ama bono na senka ye hwa nanka enye na ne ye hwa de fefe ya ekoso a ne mpempen so a nyankopon de bono ekoya ni e be kan se nyame ye da was na wa yebi na ye nim se ye nim e na be ye fe bebrebe me da se wo ho nti na o say o ene o hwe bono champion ma etesai bono champion de say aba ya de a obi tia na ne nsunum obi ti ne mezunu obi kaza o bo bono champion o hwe na ji o hwe ze nipa bi ye den eba obi ye ni ho what ya say nti bono champion de ye ku a ye nananom ene kofa ba ye kwasi broni kofa ade bi bone be to abonofo so na ye nananom etena ase kan badwene bo mu say bono echen apem bono echen akan kuo nyina nti bono enkohye obi ase nti eyeku aye nananom ete ase temporary we bi se be ete be ho e de afiri kuo boni bi a kwasi bronyini ekekere bensa edaada be all because the bronyini no owotuo to be for wo bono ye bono hare e bayere wo ne ye kokwa ne ye de bayere ne ebe for but kwasi edu ba bi a kwasi bronyini ekoye a ye benya Ghana no ye nananom kan bo mu ebete bono nchempem enne bono nchempem no enne ye de agi asase yira ntam unim bono asase wo de me wi a me de Ghana map be ma wo behu se bono wa asase pa a akama mu de menye sure se akan tribe bi wa asase esene bono for now a bono nchempem a bono fo ahemfu gusu no nti bono nchempem de nyankopon ama bono adu pempen so a esun yi pa mo piafo ese bono se de ye kan enyini ko na nim ese enyina bedu pempen so se ye de ne kasa na se bono kasa no be kokrata mu na wada roma asem we what ye no how did you feel me de kwa de nkeka me nko ade kwa nka me no enha me because me nua mfantini o kasa me ye de mete me nua santini o kasa mete me nua de nchirani o kasa mete even me nua bi o ba be wo sahwikura be kasa me ye de mete obi no be wo wasa be nyina be kasa me ye de mete nti enha me se ye nyina nka ne ye se ye tworo bono de nenso so ye nuanum bi a ye ko school ye suasua ye se asante twi wo school ye nuanum bi tim di atem se mo mfa be ye ne ye de entworo bible ne ye hwe obi tim ka se mo mfa be no ye de emonyum me ye hwe enso ye wonwum bebire a be ya ye ka se e wom bebire
nti wo ka wo se da bia me ka me se akuf Ghana mampanyini bia watwam wanya baabi kɔ ɔde free SHS baaye ba abonofo se ye fa ne serious rodo na ye nuanom bi mpa di sua nti be ka akiri na niema be ya be keka nsɛm bi de bono kasa esede bonofo no da chi me benu be ho saa time be ba no na waka achi awie abeya me fese bono tumpon no asante tumpon denchire tumpon ye friend say fanti tumpon ne ye nya ya ka ayekese wohwe man bi te say we gonjafo ya na wohwe yabonwura ene ya na bakohia be fefefe ahemfo akasefo mienu ti ade na abonofo ne akamfo ahemfo nke ntimi kan ho mom but minua bi owo Middle East besere me say bono ni me ka be ntimi ya aboa minim nyansa me kasa nyansa bi anim ono ne kurom hene so sene me we say ni sei na ye yen ka nipa ho ti eno ama se mpapa mu ye den eba because my mommy ho modern trouble no twi ya na se me kasa mi sua wo asante twi a chena bo kasa wo akoa de me na me ya aboa me nka nipa ho nya sa na nyankopon so bo ade ti se ye ni ayate ase se yeso ye dialect ye be no be ne de ye ade de ntu hwe ye nuanom asantefo kra their biggest slogan yes asante kotoko wukum apema apembe be wo ha na be ni ho nti be eye kasa ede be nwuma betu asante kotoko ye be hye mamuonti nya be wo ma na be nim nti ya na ye de be atwero bible say boni bi anim ye nuanom asantefo kra wi so de da so nti be na eye identity no say ye be say ye no official na ye be kire abonofo ba be ko school obono mantam mu bia say o kan be a enye bone say asante kotoko ye be hye nti wo be kan be wo bono say na be kan be wo ho no a be mfa nsere be ho no ye be kan wo ha na bono soso ya kiro bono ama bono atumpon ama bono ene ada way state atima compete ba ni nyina ne nkan momu ne odo a ye be hia e de atai bono chi so wo gina ho na adwumade bibia wo mu bi ye nim say e concrete mu we nko ane ade a ye nhwe ni manase bi fufuro bi su kro ho e no nso eh bono de ye say ye hu aye hu bono hu aye hu pa na ne ye ase ne say ye kayense bebla na bi no mu wia be wia be mfa credit kura anye den e ma bono obi te say ye hwe bibi te say we kenti a ye nwini ye nuan ma sante fo de opa akohokɔhwe be ka che say be ko bontuku unim bontuku e wo kodivu a e na be ko sunya kentenwu no e wo ho history book ma wom so be nka mfa mmobo na baso say ati be sua bibi ye den afiri ye ho bono de niam twi kasa me no kasa unim say tachima hene di na da so twi kasa me no o kan twi ye din o ye wo twi ye next twi brempon twi we twi ye din ye de twi tu nipa tachima hene din na da kasa no so titana twi brempon ne kasa e na obi aka enso enne na twi no de kasa na ba ni din da so no me ka bono abe ne ka ho se wo kan ABCD a b d be no wo ho no na obi sere me a me kasa me na de kasa ba na me kasa wo sere me sa ne chechire man ndi man ye benya nhyira fiye na nanom ho wo ko nkotodwarim se na nanom twedi amponyankopɔ me kire wo nsa wo so asase ya age nsa ndi ye be ya adwuma na twi no de kasa abre na de hye se ye nka bono ye nka be no obi ka be na obi di na tem sa na wiase ye de chechire man dabi tie se re bono de ye mpese ye be kan yensem bebre because nipa ye kro se nipa kra ye kan nipa e be wia e na ode credit e ma bono on se sa bono identity se bibi te se afena a ye som de so e se kan ye som de so e afena eno so tachima hene din obi e ko wia sa se kan no e de ni din e de din fufu obi ato se pompon suo ni nyina ye azan ye ntro but ade a ye nim se e ye afena nti se ye nanom de ba ye no be dan ne ma di bebre de kire nipa ma ye hu se de be ye nti be wia ade na be mfa credit ma bono enne haye se bono empese bono be kan nsem bebre de atwa bonten be hu ana ya aye bibi te se na ye de lanche bono twi be hu ana aba ti ye woni ma bebre ye de agua kwan mu a wo ya bono ni a 20 years am so be sere o ba bono ha ye be bom modern se ye be wo be give visa na wo be wura ha wow bono ma bono be tumpon na ne ye fe wo bono ho se amanfo bubu no dodo amanfo do bono dodo amanfo pe bono asem dodo di ntia ya jo me na ebidi nkomota me nsa tachiman o hweta no hweta no so tano ya ye na asante hene besre free no ye na ta me nsa na hwe so be na be hwe so na busuafo o ka kire me say kun bi ba man Ghana mu na kun ba Ghana no tribe ba wo kase wo ye bunu ni a wo kase wo ye bunu ni pe soja for nhia o we nu ma be nko be hu nyehu bedwo e ya de bone soja need me sia o se ya ye careful aba Ghana ma obi MP ba wo ye bunu ni nko na otimi pie because bunu ni no o sika da hokora o wia onye basa hwe mfa ne ho
So who say bono ye basa no obi di nkwase ase medi no. Say woka ekuo ehu yi. Ana mombe na motu ye de afa we no sa de be ya say hu ene fere no be free ho. O fere ye de wa o fere so be ka kasa bia na ye jibi fo. Mento sebe. Ye wo kasa bi wo wi aso kasa manto sebe. Mansuro akiri. Wa wo so fere se wo ye bono ni. Wo be fere se wo be ka bono kasa na ye jibi fo. Wo ni nti abe kasa asem no. Wo na na di na da kasa ne so. Nti wo nkampo because ye bono yes me bono ye me bono ni ye na di twi ba ye. Nti wo kura na wo betimi adi obi so nkunim. Nti wo kakasa na ofere de ya sebe wo ye jimifo sorry mami yi sebe ni mfiri ho wo ye jimifo nti wo kakasa ne ha wo no ka kire nipa ma wo ko ba bia ma nipa hu so ye bunu ni ame kan wa wade bi esi last na me drive me de car ko bo bi car to e wo motorway yi so na me do nya me se bono e na save me nipa ni si ya hwe me se ya me car so me car bia me twra me de beat nipa ni hu ya beat o se wo ye bunu ni me se pa che wane o hwe me se ya wase ko to nyame one Ghana ma say obi car damage no one Ghana kura mentua all because of say me car number plate ma register and say bono tachi my BT nipa no so ye bono ntu hu BT no we de me kuro mu ni wanye me hwe di say me de bono sie say me ye bono ni ma to car ma register no AS ma register no GR nti ga me de bo mu say ne de manfra fo ti ga menya issue but me koye bono ni nti me de bo mo nya hu number plate na o se mi me man kasa number plate ni ye wonders ni na de ma me nti ade na me ye bono ni a me mfere ti me de say ka bono ne de obi ani say bono de me 8 years ago kwara ma sesa me de bono ka ho obi address me na wan fa me bono nchempem de hye kofia me no kwa ma asa wa ha me wa team position so mpese o mo obi hu say me ye bono ni abono fo ye bre ye ho ase abono fo ye wodo abono fo ye buade abono fo ye no krekafo obi oni bunu ni asan bi ebedi dance say yes abono fo dance wo akanfo ni nam na abono fo so na atete akanfo nyina akanfo nyina nyansa be fa firi bono ndi ada na ye bunu ni aso do husie ada na ye bunu ni aso fera de tie ne sa de nde be ka kire o say nya de papa nya de a nyankopon kura ni je ho ewia na de ye nkomo twetwe ni nyina ye kɔ na wie ye na wadi nkan akasa de aka kire do so ɛkyan de atwam enti ye behwe obi kan we live to see ye behwe se de be ya ni nyina nso ba bitumi abɔ ho dewura na ase bitumi aban mo na atwetwe ho nkomo enti ye di si wadaromade na wo kan kire Ghana man wi aseman ene aboroman nyina kakra mekres banifo se wonso be nipa dwumadi ye na na kwaachia me ye se kwaachia de efe a ye di sika na ye nti se adwumadi betumpon be kokko afie me kodu anye sika na ye de be ye be sere se wa wo bibia na obi anu wanya ma aboro so na nso so kakra mpanimfo be de tea na eboto a nti we de taku we de sempo aba ye na ebetima kan bom se na munya amase modaaje ama aba ha wo mama mfo so ahunu wa abonten no ye nyina yetimi ka boma ebeboa ama yetimi akekere bono ama bono aye kese ama bono tumpon ti ye be sere se obi amfa na hoodene ni nyansa sometime kra ye programs na ba bi kra na ye ade esombo eboa na ye nyina ye mfa nkekere mama ye nyene se da bi abono fo de ya no ye be kasa saa na ye nya ade ye bono fo we de ye ya ade nti de mo aye kasa no ye make sure se ye betimi aye ade ama atimi atumpon na ebe dance wo brene adaje wanya maye ye ne nana Kofi ameyawo o bono champion ba bibi wo se o mpese de pa odi mutiti ban pa o ma bono champion ye fe ya kono okọ miya bebra ai so ma ho aye krabehwe pa nka mu no nso ya na eye adwuma hyeden so Old Burger TV so ni eye bono ho adwuma na nei wadaroma ye ntu ye bunu ni amode eni akiri like comment na subscription so me ma ne nkam fabra if you say Old Burger TV yasom wo a yasom wo ba bia